me ensuo ya de a me bu nsuo pa wo bia wo mu nsuo no wo ta anya amane so bebre se wo bu nsuo ansuo bu me ka se ye ko nsuo hu me ne me brothers no na de nchema begu nto mo kohwe de nchem no na me metena ho se mesa nsuo no na nsuo no bucket no etwen me wura nsuo me kwa ase 3 times nsuo so de ka kwa ase 3 times ka ma bi me hu ase 3 times no bi aso me nsa na ode meto nsuo no kokko no so na ode ne nan ti amebo enti oti amebo no owie no na wonam nsuo no so physical amia me hu no ne nan enwura nsuo no a wo fa so enam sa de no so no ma hunanim ema ebebo amba me ba fie no ye kan ye no na mo kire me se eye nsuo na yi wo ene yi me na nsuo no epemasem se wako nwulema waba ahomachine wo da no anase wia wonam kra wo hia wa otumika se esimasi hwonsu yi anase efi ne koyi aha elia menfa wo biu anase wo fa ha me no wo bibie nti e ba sa nso a wo so nso wo da ho so afa bebre nso aya na da bia meka se obi wo ho na wo hu ade abeboa wa aya na o ka se ebe ya wo beja sa ade na ma wotumi aye obibi na ye se aboa bi e friend prekoyi dodo na empe dodo na achi ese ti omuchi no aho asofo bi ne malam bi no maka se wo wi a ade se bebrew enso entesa se obi a amanfo tawo na se obi tawo no abra anka omukum preko no wo de seka no hwa ne minim na moje na ebegu fom no wo do na asi mu a eno ano no woni duabo bia ne obenya ho ebi saa honhom na eba no saa moja na age eda odoman kuma Nyankopon ase wo ne de ya wasanso e de adomoye ene susu biem one day TV de ti adom ene ye ne omo a omukọ ahayo ye kan say omukọ hunters yes ene ye ne omu na eba bedi nkomo afa niema omuhu wo nwremu abra omukọ ahayo ho na ya na mpanyifo ka asem bi say enye de obofo ko nwremu nyina na okohu a obafie beka ba de waso mu ka kire ye no eno mu nka ne hu rex omu tekia wo mu de ekope nambreye ema ye wie minum ye de nti no ye se epe nwremu nam ekwa mu fa so mu kum nam enemu omu hu enemu omu face enemu esisi e wa bra mu kum nam na wie no so omu fa ne nyina ema ye enti de machi ne ne nua memei enkonkodi nkomo esa mama kwa ba eba one day series so na empanyimfo ka se nye bofo de bofo ko nwremu nyina onu okohu a obafie obeka ba one day TV de pese de hu ye nyina wo ka kire ye ye pese hu ni esisi ye ni oanadwo wo mukọ ahayo na enemu omu hu enti ne etutu ye nan abaye ye brafo ho ye papa no mu ye nafofo ho omu ye omukọ ahayo omu ya bofo omukọ gurem ko penam enemu omu hu no omu mani eni nkomo na mo ye viewers ye nafofo mo soso no munya bi na muntie na because me no oba him akwa gaga ma sum ya me de me penkomo me pekasa pese bi de pese de ko si bia no omuchem pacha mama kwa baba one day TV so na opani ye fra o say ye fra me set adodo na so fra me seto ma kasa nkoso kakra ma ye na pacha on say ye fra me samolokan ba bia me wono dodo na fra me belikeli mo chiri mu wo he yo Asokwa Junction na ye side ben oboase side oboase side pacho pini me kakra na matete na tese mu se abofo no mukọ onwrem a mukọ hu nyema kese mukọ hu nsem bi okwa mu ye se mutimi kọ hu boja na edimachi wo bibi kafa hu like unim bibi kakra yo mami me dase enoma ne de nwlemu kon de edin pa manka na meboa edin enoma wo mu pa obetumi akohia pa yen easy utumi kwa udu ba bia ai se mintima chew anajo no mintima chew pa senye se enye no nyina na ye ba ye ka efi 12 to 1 mu no ekono ende nwlemu ye hu pa na de ntina mo kwa hayo asa midnight na moko sa time na moko adentia eno sa no sa time no na mo no so asore eden omudidi omudidi nti ko sa time na ana utumnya enam kum enti niema bensa na moko a mutimi hu ebi ni de muta ko hyiehia
Yo, me never me that say. Ya kwa yutumi shia boja te said ya wokan ya. Boja no hu a obeka say boja kwa nso na enye kwa. Eye beifo na eye saa. Watewa wa hu se de bia wo konwura mu no. Nti emle bi wa edu tama opese ono so eden o hawo. Oha hu ni saa nso a e wo se wokọ udwane. Se wanwa no nso a do media me kwa aya metafa garlic no bitumi fa garlic no ana se sabi ma motoma no bitumi tibi toma ya ye boy to ye toma kwa wota sasa anu bi bitumi tibi amde ahye mbotom ana se garlic no me kwa ebo efi 12 ko no na ma hwibi me kwa na me du ba bi na se mu odu a ai se awose acheche me kase a bitumi bi wo mbotom na ma hwi ene sa no won se spirit no no ma bi sa no wo mani nye ho na me ko ayo nya be ma me mra won so na wo so start ya hayo no ne ma be na won so wo huhu yo o kan sa abomofo adwuma no ya hayo no ya no ma ya nsem bebre enso waka wosia si se wo be ye ne de ese obo moden na okọ ebi se wankọ a ade chi a enkura be ko school on be se nti ese okọ na akọ pepi ba na wokọ so a yesi bema na yede ni gina akon no enti wo ya bema na de wokọ no de ka hu se wo hu se no ma bi wo wanim na wokọ bebre mitimi ko emre bi kura me ko no ekokum apese na eho no ye abotan mu okay enti na abotan mu so de obi anum se eho de ahohom edoso ho ti abra meto apese no me hu foforo me yese me kwa koto no nso me ba ye na me befa no me ba na abo ne ni ho apese na wabọ ni tuo na ade na to ho na wahu foforo na kwa kokunu no wo ba na de da wachi ni me ba ye no woni ho enam se wo de da bi abo de ha ya na me bo no to ye enti me start say me yedede enti abra me yedede no e kan nsem no me sandam ho me ba ye na oda ba bi a me to no enye nipa na esi wachi faaye enye nipa ya honhom bi a moti atimi yes ade no okay enti se wo ko ba bi sa no na osunsum no enye duru a anase wampa ade a wo de bebo ho ban a wo ko abetima kohia enhia bebre okay na mohu apart from bojane saade no mohu tumi bi wo ho like wodo wani ehu se won so bi wo ho a emire bi atwamu sei papa bi ano oye okọ ahayo e ka asemi kire me maame na mete ho obi a wawuo na papa yi kọ ahayo akọ pe na ma okoye a efuo ni mu ni papa no wawu ye na efuo mi esie ni saturday okọ ahayo monday na wogina efuo ni mu okay so wo hu bibi sa na eye ahonhom ene yi ni penanim na wakoye sa de wawuo no de wonu wawu kọ esaman wo ntimi mfo wani hu no but honhom no de wotimi koyi sa ni penanim na wode abedi sa adwuma no enti abra wo hu ni sa no na chere me ka se abra kra me maame ewi na maame ne ben me but omo kire sa na adwuma me na me kire omo se me maame no se nyame ya adom no wawu na se wasan sole abade a ene nke no nse maso nu na me ne na atena enso no enam se ye honhom binti no me ka sa no honhom no so hu se oba emwa no kre enti woso ho enti anadwo ha no ana hayo na yekọ no wo kwa siwu bo se wo ye bema na wo kọ na de beba nso no wo betima di nso nkonim se wo kọ kra na ahaban enua bi wo esisi wura mu ho a aya na eno so ehu sa enti wo kọ nyina no so no ese uhu se sa de nso no no ma sa wo ho enti ese wo so wo ankasa wo nipadua no kan hu se ese wo ma wakoma muti wo mfa obi ho adwembone enhye wotirim obi ho adwembone hye wotirim na wo kọ hope ahonhom na ewo ho no enam se wo obi ho adwembone wo wotirim nti omo no osu bedi obedi usu nkonim okay enti obi wo ho a wo bekọ no na wato no hutu obi timi tu no hutu obi tu no hutu ewo nwuram ho mo bekọ no wo wuda ho eya adwen bi a wonyaaye no ewo obi ho no ena ode kọ anadwo no okọ ye na sa ahonhom no so akire ne se ene ewo mom ku hu engokum nipa no
Na obitimi ekwa ha yo no atomum ye na befie. Eno no tumi na ho no eso chen se nipa no. Enti wo tumi no emre. Ana wo ye wadwen se wo ni nipa no saa tumi no so ekodi aprepre. Enti anam so ono no de eso chen wontin otimi bow. Na no madam fu bi ekọ wuram o ka kire me se de okoye no okohu ye no abra wakum aboa ato ono so koye a aboa ni ho afi do behu se papa panyimu bi ete ho ne tiri fita ano aja wochia no aja wanfi no ena akwa no esori firi ho oko afi ne honam nyina ne basa ena odi ba fie afi awosen ayi agugu ne ho nyina ena oba na je ne empanyifo hwe na omo hwe akire ma no ena omo hwe ma no enti se nyame na ye na dom se nke ya obi a enka ho no kra nka bia omo ko enti wo kwa eye se wadwene mu da ho na wo ye obi a wonfo obi ho asem enhye wo mu abra ansa na wako sa hayo no ni nyina mu no na ye akomate ene nyamesuro na wo de ko hunting no because according to abofoyas mama no mudi nkomoyi say so wakoma mu enti na wo kwa da bia no bone tato ene nye do mehu ni nyina no beka ne wo fie ene nsem so wo ho patcho momodi aso be subscribe to YouTube channel no be comment no wa share no wa like bomodi aso sese bibi call so na so wani ji ho a wo ja to comment section ho a ye be read na ye de ho djuma ya mama mra wo so me pese me bisa wo say ya say ahayo no tunu bia mu kwa mutimi hu ebu a nipa tenten muhu nanim muhu ne na ase obi wo ho so a mbekwa akohu no edua kra timi kasa wo utimi to abo atuo abo na wu anase utimi to abo to no atem te se nipa bibi sa ta esisi yo mami me da se esipa na enwule mu kono mami enye easy kura utimi kwa titu woko nsuo da ona se woko tre woko haye ona e se aka akra wadu nsuo no mu e se odi kan bago ansa but obi wo de on check ne sa wonya fa ne tuo o se okonkon ade eno ansa odi su sa ben ye ne sa wudu nsuo no so aka akra wadu nsuo no so no e se otimi ye bibi e pago anasa otimi ye bibi na nsuo no ehu so obi ba nsuo na da ono enye trasa bibi wom busum wom nti se wo ye sa o tinsuo no ma no agya wakope baby e de ne ho kakrate no ma kwan na wabetwem ayesa na wan ye ne sa na se wutwem atoanse a enfa so butuma di wachi a baby a wo kono na ma wo se wunya no mami ene wo san de onsa pan sa ba fi ba utumi man sa ni die a ono so tumi bua wo e ma wunya enam de ba ayesa wadamfo bi madamfo no so ameka na asemi mami ye easy anu so nsuo saa te se dia meken ya nsuo da okwa wo so bago wa muago anu tutuni okwa no kosia wansane enti na wansane bebre mpe saa enam no enye easy o sia wansane no o man kan ya abo no hweja ne saa ne wayi nani no gina ho no de ne na apem wansane no awa beben no enye easy na pempen de enye easy me blaze abo emeto abo no hwe nanim di me blaze hwe na pe na abo na huri no gina ho we huri me bra no to bullet mako 26 nso kra sa 26 no la show no sikan na edibuwa no na okun abo na odi ne ba fie no mami odi abo ne ba fie a yedwa enam no se bullet abo na di no enye bullet kitewa na taso dufa pa se me ka dufa woni ma eduru ebuna se woni wahu dia me kire no eduru buna pa hye na taso ono abo no hye ne widiem bullet abo am kofo atoto no nyina no se enam se eduru na hye ne wunti abo dia ontimi nto hye ne ho sei mami ani easy enti ye kire se wansane enti na nipa bebre mpe no wansane tumi idane ne ho beifo wansan enye easy enti ye ba sa no ye kra ye wonwa na mutimi we mami nam no de ye dwa no krampo bie no odi bi kan na no ye ko ma na te se beifo enti se wokon wurem menu na mofo se wokon wurem na woku wansane se utunu tuo pay na so loko a atonse na wo se woku a unya ne ba bi twa ada se na so ana se ne dua utwa
ayesa oto no utumi dani nipa no da ho obi beifu a watetewa opese wudi bone no utuni pay obutumi ada no nipa no da ho esimesi obobo odin da let esimesi wakumi obeba fie nso a na enekure na nipa no so awu da ho that is the problem bebre na aba nti the American say emofo de yebre nya yututuo de yebre popo obetumi akwa akohia kwaku otumi aye brofo bonse kwaku no opan ebro no osini pot se de nipa nipa si wabu ebro a opese ukita ne se no nwura no otumi di sisi po ni kita no kwaku no obebubu no de ko nti se onyemde a onyaba na so obebu ebro no bia wo bomofo no hu na obepe opejetu no se obeto na obonse opa wo chew misro mentumi no de nsaka ne yafu tese onyem nti eba sa wo bomofo no e wo se wujai se wanyai na wo so ato no pay na se wo de abo no ba fie na se meka se waware a wo ma na wo wo mo no wo mbe se kwaku no wo mbe se kwaku no popo just pa se bodua na wo mu nyanko ana obo se mo tin ba nketen se sa abo na nti enwurem die maami ye ko nwurem a ye bre papa yizi utum kuhie eja ebi wo ho a o so bomutuo nso se wunya kokuduru a untumi nto but wo bom pay wunya kokuduru na se wo bo eja no mutu a wo bebe fie no na sa abo nsam no di wachi no wo ba no wawu ode mekon no kon na beto a obeke se no kon wo be fi bush a wo ba bedu fie pepe na te se wawu nti tuo no tu no de maami edin pa manka na meboa wow ana yeso obofo enim aboa yarefo maami enekwe na munim aboa yarefo yo medase se de enim aboa yarefo ne sei mika sei wakotoa che ne hu se aboa ne ba hu se oyare na se me fa ne sei wakohia ewio watena wonsanka no de bia woko wonsanka no na one day wako nyame adom wako tenase na so ba kora na so togusu se abekase akwa na eba no edenya obeto no edenya ane se wonfa won se oyare wo de wo penne nam no ede na kofi ada se wokoton we de ahwe efie ana se wo pebia kodi e wo se woto no na areho sembi a mete se mu to aboa no o so ba ko no ka no se bia na aboa no wanyem no wose unim no so wanyem no wato no na mudini medu fe na mo pai ne sana mo nse nkura no hihye ne yam ya na mo renho se yo medasi eba sa dia na wo a woto aboa no kra no unhu dia wonye onhu why basa se woto aboa no sanka wanto na nka obewo ema wo mo ase aye den adore enti se we nhu ni sa na se woto sa dia ene boniface na wo se de wo sire boniface na wo se wo sire ne nyame de uboni chewo se pinfo no wakunu no ntie de onfa ne boni nchewo okay na be ma memra won so na mi brai kan asem bi o se amo ni be mutimi ebu aburo na o mabobbo ne se de nipa e na aye na wo saka bibi se be fo kwatimi dane no ho aboa na watu ni tu ba se wakwafu wakọ ahayo anajo ene bia wahu se aboa yi a metu ni tu e de nyema na wo ye na no odin edi ne be ma waba otirim se me jane ma ne kwa e bia onhame anase ma me nkunu se no wo so ye be fo ka ma me nkunu because oba be try me yo edi e be ma na abasa ne se abra wahunu no ese wo kwa asori abomofo ye kwa asori pa enti abra wahunu no ese o kan utim se urade ma menni abo esu nkuni na oto no enti oto na wakuno okofie na de besi na menu ana kasa no no kase ohun boja bia ye na mayetimi hu sa boja no na boja no bebre no ana ye bayifo na hu se ja na soko a ade a uhun mum nipa no eye black eja no esiwo kofo no red but ubon se tuntum bi ketua bi wom sa tuntum no na to sa wan tuntum no na woto red na ka hu se obeba so obetimi de nsa be wo wani akun
etu afa bebrebe no behu se obi ewu yese bomofo okọ a wowu wayesei bi wo ha enam saa no ma no nyina so enti se wo hu saa ade na black na ehye mu no ena yese woto eno ye nipa wo black ni woto black ni ma obekọ no wawu na wowu so a wawu woni fie abra wo beko fie no wo fie a oba be bop no mo anadwo no anase ahomache no obeti obi bop no efrew enye so sa woje so a obesesa wokra no enti ono no besole na wo wawu enti ebeka se okọ anadwo ha no wakowu na de ekosi eho no na abasa wo befia wo ka cho ile no ma se obi abebu mama mu mie ko bimsa ade be kyen no pa mi ya pie bomofo ba ese oba oba no omo yo ha wakohu bibisa no ka kiro mo se oba no ni madwuma wo ye enti no ana woko wura mu nso ade be obehu no enye ni nyina na obeka enti ka kyen se akosia makohu bibi enti obi ba ebe frame a ka se meni ho ana se wokra no menyi so enye sade enoma bebre beba ti abomofo nde ye bre wo kokra na wonam kwam no ubedru baby na ho spray achi ho spray achi ho pa edru baby so ubedru baby na ho bon kan eni kwan se wo ye ho a eye honhom bi na hye ho obetima abo hwene okay enti no obeba na wo kasa no obi a hwene abo ede na ye wo eye honhom bi a koshia no okay na ya samu penuro mutunuro mudinuro mu kwa hayo ni ntino mutunuro ye mo ho na mo de akọ enuro asem no de eye binom ebinom ana se asofo kura no mo ya asofo no kura na ebi kutia bi ana obi wo a wonya sofo nso no omo di dwa wo fie ni ade no omo kutia omo ho we dwa ade ntina we no ma yeto ne saa na okọ ba bia ko atia no isa na bomofo nso no mani twa se me na mdi kan ko owura mu ha wabesa me ho sesia no wakokum ba mo ba 5 abafie na ni bere no ti na ese okọ deli anase okọ ye bibi tia no se nipa no se be ya se bibi kura beto no na wantima anko na ono mmo matima akọ na wakokum eti ebi ye aduro no de ebi ye na ebi susu enye Binu amema. Enro na asma na osmi bisa wo to side. Yes mutu nro. Oso adre kire sen. Yo ma me dasi. Enro ni de nokre ebi moje pa. Ebi moje. Na wo ma eje no. Wo moje ediku emoa no. Na emoa no obeku a kwaje aduro na obeku moa na ba ebedu ba bia aduro na no bedwo no. Ne nsa bepa. Bo se ne nsa bepa no no ne nsa pa no de akunipa. Ebasa na wankwaji aduro no na se wodi unipadua ne saa nante a metumi ka anka no mumiye me papa wukunipa eno so ye asem kase me papa ba ako okwaji aduro ya wokan ya bi ma me ye easy asema me kan me awose krampa agumi ne bu oba ne boto nam nko ama oba ne boto no enam ma ebi wona wa friend kwaku kwasi mu masianko ye bekwa wansane pa oda wono ana ewio enye easy ye ko ne akofa bafie papa no kwa foma on man say baby a yati kura no ade tuntum e dawo yi obefatu no watutu no agum na dane aboa obekonso na enam nso ampa netie tuntuntu ya emfote adie ni nyina ohu otutu obom obekonso na dane aboa nso ampa nti eno de nduro ne eho nduro ne de eho pa later ne de ne to later ne de ni wu kura mpa yefe ta ni wu kura mpa yefe ono akwa fom kura no enkra yisi kete ohene ne bo ayi atwena so ne yekotesia yekohunu yekọ no ankasa ekunu sa kunu physical power because oyirai okwafoma wa makra ti ohene ne bo ade chin no mbo de no ne bo de wuro ne ekọhwe ne yebekọ a etuo no wa press tuo ne de ne nan odi tuo no wakunu tutuo na tuna mi nyina epi se eba sa duro na toro so ne woso okun wanya obi anso amfa na anko a obeku na hyem ono no ho beto no nti woso aduru ma ono ade ne ho twa so ahayo nti enama yekuma yawi enu nti ne bo okura yese okunu hu ya
na yesi to dance wa mo kwa hayo a se ensuo ho asem yi mo betimi akon se ensuo ni bi o mo shola najo no mo sisi niema white na esensan ensuo no so eso a wo beko wo be hye obatan na akura nkura di na chi ana na nim na mo ko onka sa ho e wo ho sa e ho pa eno ne se nsuo no ana me na me ka no se nsuo de ukotwa aka akra oba bedu nsuo no so no e so opai ago na se bosom no se nsuo no owani a ana se oye ne no ma bi wani a opai ago na wagina se opai ago na wako nsuo no so force e so opai ago na wagina kakra ansa wotu atene nti e basa na se nana no ana bosom no so oye ade wo nsuo no mu a no de ne ho akosi amawo na nso wo yeden wotumi atwum akopedi awope ni won hu se ba na oba no enye onu nti na wo ba nti wo pa ago sa obema akwa ma wako na wo kan bibi se yi se wo ko ahayo na wo berry garlic na wa fa oyede toma na wo yede toma de wo de kwaye den yo medase bia na spirit bi wo kwakohia spirit bi bia enye onu nti na wo na ne ho adwene bia nso ye den eni wutiri wo ko ba bi ono be hia wo hu se de bia wo twem o bia na ope obone nti se wo mo na wo kwa onu di wachi no wo dwane a kodu ba bi na wo hwe na se obe ha adwen kase a toma no e wo se wo te toma ni bi na wo de hye etuo na no dade no wo de hya no na te toma no wi lead no na de hye na wo de hye toma no nya rubber de ni bi yetete no tete de ni bia ntatia ani no yes wo tie anu bia na wo de hye etuo na no na watu tuo no wo hwe na obe ha no wato anu bullet ni nyina wo toma na ene so oye hwan kura bullet ne beka no ebe de ne beko straight de ne beko straight obeloko na te se won so wonya ho atete na ba bia akona wo se utumi ko okay ya ba mama memra wo so na ye sorry so na apart from the work kan ye niam afoforo bi wo ho a mo hu wo brem ana se mutimi ko hu a mo ba fie nya mo sunsunsan so normal de bebre pa evise abra wo ko anajo hano ensem de ena yedi kankan no bebre gasa boboso ma ade asa evise ahonhom no ensuo sei me ensuo ya ade a mebu nsuo pa wo bia wo mu nsuo no wota anya amane so bebre se wo bu nsuo ansuo bu evise me ya akora no me kasi ye ko nsuo hu me ne me brothers no na de nchema begu nto mo kohwe de nchem no ana me metena ho se mesa nsuo no na nsuo no bucket no etwen me wura nsuo no me kwa ase 3 times nsuo so de ka kwa ase 3 times am bi me hu ase 3 times no bi aso me nsa na ode me to nsuo no ekoko no so na ode ne nan ti amebo enti oti amebo no owie no na wonam nsuo no so physical amia me hu no ne nan enwura nsuo no a wo fa so enam sa ade no so no ma hunanim ema ebebo amba me ba fie no ye kan ye no ena mo kire me se eye nsuo na yi wo ena yi me na nsuo no epemasem enti nsuo no pa wasem no ena afa bebre nsuo aya na da bia me ka se obi wo ho na wo hu ade abeboa wa aya na o ka se ebe ya wo begya sa ade na ma wotumi aye obibi na ye se aboa bi e friend prekoyi dodo na empe dodo na achi ese ti omuchi no aho asofo bi ne malam bi no maka se wo wi a de se bebrew enso ente sa se obi a amanfo tawa na se obi tawo no abra anka omukum preko no wo de seka no hwa ne minim na moje na ebegu fom no wo do na asi mu a eno ano no woni duabo bia ne obenyawo na preko na ye kunu no moja na ebegu fom so roro na mu pabado na asimu a obi bo du enyawo amenu mu ho ana enyawo ebi sa honhom na eba no sa moja na age enti no aya na me hye amanfo nkuran se sa abo ano ya abo a obo anipa ebi se wo hwe a doctor fo na yi kura mo kire se abo ano ne srade ne na yi kura na ena abo anipa enso nipa ekutia enti sa soso na wo de ko ewura mu a na wo kwa eye se wo ti wakoma mu na wo uduru nsuo hu so a ese wo bokokoko ze wo ko wura obi dem na se bi wa mokoko a wura ha e be ka se ye kurasi ni okay enti wura ho a
a force wa ada so obehu de obehu bia obehu na wo hu so a usunsum no ntumi ntino ebema anya nsunsu aso wo wuram na wo komu no na mama mi so wakọ wurem ato aboa bi abafie a wayale da asa wakum aboa na aboa na anya so da wato aboa na wi but ne kum aboa na wi no wo nsi ho so da dia 2 days kwa mfili okay ke mimom de bia ebema na abasa ne se ebia na aboa no awo ai what they say wonyema ebia wo bewo eno na ebema se wadi yaw se we ye batan na akodi bibisa na ebe hawo but apart from say aboa na ba wakunu ni de me hu o hawo bi a ewom na mo a mo kwa haye no apart from say mo tutu no mo set traps no mate say mo timi the poison it me set a trap na ebia kraman no ayi aboa no ebo a mo kwa haye say kraman de mochi but mutimi set a trapper mutimi the poison eye bibi hu aboa no bedi a na wawu no kra wo musa na mashara de sekan ato ni minimu se de moana mo de sekan twa no kun no okay especially mo ko bon ayi no ene dodo na ebitimi yesa ebise obi wo ha sabi wonwune ni nua ho si se wo ye obi a wodwene nipa ho de a ka hu sa de na wo ye no betima akokun obi ebisa abo na die wuo no saa nso so na saa aduro na odi ye na ewo ne yam enti woni no te sa akrantie se wato na aduro ama woni ni nim se aduro na auto ye so onim sa de a obeyi ni yam no ma nyina atu agu ebi ne no kwade yan kwan but enam se wonim se yantu na aduro enti no wonim se ye twa na sekan enti obedi ni yam no ma nyina no akonya nsusu aso enti omo saa no na egu abamofo na anim ase se wo ko wura mu dia eye so hu se aboba na wato a wo koto se ye nua no ma mo yi enwene se no ebebiretimi ye saa de no wo de aduro no kogu nsuo no na wo a wo ye saa no so no ka hu se nsuo no o wa so twen bi obetwen ekumkum kra na wo nsuo na wakum nsuo ne ma no se fingerless o se dia enti eye se abre bia no wo ya de wo ye no hu se eye ansa na waye wow Pacho, but what they ask be comment, say, obe share, no like it, no subscribe to the YouTube channel, no. Ray ask more can was that they be a way no who say a year and son away. It's more hunters now, much that at so a more drone, say more they back outside there, be dear, more many ye better. If he says any penny dinner some poison and more your crown with dear, when you won't so. It is a to mean tutu. Na wonti me nyu so kan twa jai na tena fie enye by force se koto aboa na fa ne bra because obi timi be kwakodi akra ne honya de no akwakowu what I say panyi ni de e bia na watimi survive na akra keto no wo we na o manam ni bi ene nkra keto ma ba so manu mo de wo we na no 2 months crop so oji bi no we na wakwakokum enipa e bia wunni but wakum nipa indirectly a wo to we ye medra eye ntimi nchi wuntu what I say Binyo abema. Okay, last question. Person me bisa. Apart from nyema na mu huhu no wo. Ewura mu no. Mu kọ ahayo a mu kọ huhu no. Apart from so be hu boja betimi hu obi. Obi abeto warning da. Ani bebele kwa. Ebi abetimi woni. Se wakọ nwule ma waba ahomache no wo da no. Ana se wia wonam kra wo hia wa otumi ka se esimasi hwe su yi. Anasa efi ne koyi aha elia menfa obiu anasa ofa ha binu wo bibie nti e basa nso a e wo so wo dan ho so ne won se nipa no otan nti e basa wo so hwe ho so yi na moa mo hu ahayofo no obi atimi apart from say hu ba beto woni no wa wonu ahayo timi be ka kire say ukọ ahayo wo forest na ha say nko bi oh wa unu a won ne ye saa hanti ne de ontumi be kasa nkyerɛw okay ontumi be kasa nkyerɛw so o kasa akyerɛw nso a e bia na wasum afidie bi a ono wayi ni nam na wo so wafa na chi akwakoyi endo so oba na so ko no so hu sɛ wo na wayi dia ɛna oba fi abete won ni enti no obi timi ko sum enti wo ya bofo wakɔ na obi asum na afidie a wokɔ a
ayi aboa ben kra obetwam akọ mami anasa wo pa wo beyi na de abre ni ba kọ na wo beyi de abre na wo nsom kra media mi mebe fie abobo na mane ase simasi kwabra wafiri afidie no ayi nam nti kona kwahwe obi won so dia wakọ hunt na wa bre a wanya hwe a mafie no odu obeyi no de adwane akofie na okwa kodi ope oni obeton ba sanso a se nipa no so ko hu a so obodua wa ukoyi no ana de oto no nso nsunsuanso beba wo so na ye ba be rapo a wo afutuo bi a wo de be ma hunters no wo afutuo bi a wo de be ma obi otonam wo abonten wie wo afutuo bi a wo de be ma wo mo je aduro de kofa e de kokum nam na yo mami me dase dia meka kire menua no mfo ne sei adwuma no untumi ya na wapo ba bi atena waje watu hu asi wo se won so wo be forso na waye bia hwe na ye se dia ne kwan siti se wo be kon wirem na obi ayi ne nam na wo di adwene bi kwakofa e dia ba fie abeton enye sika ne bi dia to botom na wo nua no be soro ahomache aburu bosuo na so obekọ na so onya bi sa dia obafia di nsem bebre na beba nti misire mo se obi a hwe no nsu yi wutuo na obefa na wo de bekọ akoku na mamba na wonya sika ne bi ato botom a hwe na fa sa kwan no so menkofo obi bibia ami sin shraw amen shraw onso futu ya ba mra wonso so account so last question what me akwa hayo won sa aboa na gina ho isu na nipa won so bo ho what me kasema akwa hayo mi hu so otwe na gina ho mi tu ni to wie na nipa yo ensem bebre die esisi ensem bebre esisi ana de obehu no ntina ya na ye ba yentumi nka no ebisa woka bia wo yire anase wunua na woka kire na obetima akoka kire nipa fofo ama ensem no aye bebre ana saa nipa no so na woka ya no ono so wo amanfo enti se woka woka so wagu nanim ase akoka kire wonane cruise bia na ne dom no do so chen wo ko wure mo mbe hawo enti wo hu bibia aya manenka wotrim ana no ma bebre nso aye hu no aya na anu odin se de ye ka no anu odin ani obetima ko hu se nipa no ogina hoyi but wo ya eno an se wo sunsun na edin tin no wo ya wo hu se eye nipa enti ese wo tia no enye ni nyina na ya tutuo bi wa ese wo tia no na wo ko ba bi okay if se wo nam no wo be hu bebre na aya na duwa wo sere nyankopon so timi ma wani kakra wonam wura mu a enya drusem eno so hu se eyese se dia asofo no enya ani no sa anso na bomofo so wonya ani wo betimi adia ananti wuram abra wo hu emasem okay na wo afutuo kakra de ma wo mu amukwa hayo ne ya itonam wo abontin sisiru yo afutuo amewo de ma ye nuanom a ye ye adwuma ne se mesra o mala ema anibere ema o mabrabo se anibere ba wabrabo mu a wo behu se obi fidie ayi nam na wasane no na de ahye wadiem obi okro otimi san de o hye fidie motimi tunutuo ewa afidie num se wato no na wakoyi na firim ade na ba ase moja begu ha nipa kwale hu sese moja na begu no nipa bonfo no wo besesa wo betete moja na firi ho ebise me ka se na misu ana misu mu bro fidie me fidie yi bi ama nipa na okọ ho no wono no yi abo na firi fidie de ko share wono no fidie no sesa ntakra ni nyina na oja bi abo hu oja bi me ba ya no be hu se fidie na ayi abo me ko no straight se minia ma abo na wo she fidie no mu be yi ma de ma me mi aminyi ema wo sante ne ho ase e de ma abo ma me enti na bia no oni no so no obeduru ho no wakobo odua ade ba ko so e kan ho bebre no wonam ho oni mi se ya bo odua nipa no meka nkyero okohu ya ohu se abo no obi asane ne pe no asane dua abo agu ho enti wonam wura mu bo nsa abo dua abo na enyawo enti me sremi nuanom se momunya anibere na ade a wo ye no koso na yawo de na wo yawo nyambe boa ma wo so wanya bi ade aba fie ma wani mbere obi ade ena wanku ena
mesrɛ ɔmo aso a ɔmo tɔmmoa ne sɛ nipa na wo tɔ aboa firi ne ho no hu sɛ ɔyɛ bɔmmɔfoɔ papa ne suban te sɛn ansa na ɔkɔtɔ aboa ɛnyɛ saa ɔbɛma wo twɔ ba ani no wo nso yɛ ba abɛkye watum ɛsiane sɛ ɔmo we aboa wɔ hɔ no ɔmo nyinaa nya yaleɛ enti obi bɛka sɛ wadua no na ɔde aduro bɛgum na afei ɔmo te hɔ no mmom ne yɛbɛkye ɔmo ɛnso na efiri baabi a efiri ɛna bae enti mesrɛ ɔmo a sɛ ɔmo nso ɛnya hweyie na ɔman yɛn nyinaa yɛnya yɛn ntoma pa ɛmfɛmfra yɛn nyinaa yɛnya yɛn ntoma pa ɛmfɛmfra yɛda mo ase sɛ ɛnɛ nso magye brɛ ɛne yɛ ɛdi nkɔmmɔ sɛ ne ɔka yɛ no ɔso kɔtɔ nam ɛwɔ abɔnten make sure sɛ bɔfo no a wɔtɔ nam wɔ no wonim ne yie wonim atɔ nam wɔ no hɔ akyɛ ɛnya aboa bia ne yɛtɔ wie sɛ na bɛyɛ daakye obi bɛka nkyerɛ wo sɛ wɔkɔtɔ nam wɔ ha ma anaasɛ wayɛ nkwa ma obi de aduro agu ma me aba bɛkye wo wɛkɛse nyinaa ɛwɔ abra ɛmfiri mu ɛfiri baabi a wokɔtɔɔ nam ne firi no ɛda mo asesa da sɛ nnɛ mo asa ne yɛdi nkɔmmɔ na mo ne mo tie yɛ na mo subscribe na mo comment na mo share na mo like ya ma yɛ da sɛ nnɛ yɛbɛsa nso ahyia